Urada Sebre, the Mawakwaba, near Transia, Usumpa Midrai, the Premier Quabinaji, Kasaya Adia Mempe, Nanso Mr. and Samoa, Mr. Mentoba, Freestyle. You need answers to the panel, Quasia. I employ a process. I bring forward in the day. We need a service of about 2,000 years. We know 2 posts. I'll be out of me and offer. I know a Bema. One fair. One you break. The story I saw when William I go through our mind because they are country. We have to walk by Yansani. I put that in swap when I am go. We are printing cantam for Yabe. We are positing I want to be on money and Mabayam. You are a Michelle. A Michelle on the park. On show where we are bread. And it has room. You are a Messia so Pentoba. 9 years, I say, Wabwa. And now I will tell you, kind. Among Asian and William Stanley Akumapa won't see. Oka Oman Pugum. Trading upon Conadumia and Posoda. Two breakers are going to the ball. Now we are going to go here. Here, here, come, or bring popcorn. A pretty. Every two breakers are going to the ball. Yes, I go. Yes, I go. Yes, I go. Yababu, yes, I go. Now we are going to go here. Yes, I go. Yes, I go. Yes, I go. Yababu, yes, I go. Piao! Anna, I hear you today. Let me shout. Kusa. Here, I have a man now. Yes, you have a two. Piao! I just see our brother our sons. I don't say, Abusia, I know. I wanted that call. And I want to pass the prayer as I buy. Abusia, and the airport say, Chairman Animal. But I put in your seven animal.
na ọmọ iṣu wuri amani ampo mpani da bre tibretufoɔ ni abre ɛhwehwɛ owuo sansa owuo watadeɛ afa de okurafoɔ pɛ baabi owó biara yɛ hunu ɛnɛ yɛde no Oh,
apagya hene ɛna ɛdie ɛdɔm no anim no
Paria Amanta Protihene. Oputi Mai. Anaya Tam. And then it's down and then I'm the penny hour. And I'm what's your name? What's your name? No, back to that. Kama nti yɛda amanfoɔ nyinaa so ase so amanfoɔ ne adɔfoɔ mu nyinaa bɛboa yɛn na yɛtumi agya rawra manhene ɛkwae yɛda adɔfoɔ nyinaa ase mehu ne sɛ mu nyinaa mo ayɛ nipa baako ɛne nti mɛpɛ sɛ mɛbisa sɛ rawra manhene ɛyɛ nipa foforɔ ɛde no asi akonnwa so sɛbi sɛ mowɔ afotuo bi a mode bɛma no a mɛsrɛ sɛ momfa mfa afidie so na momfa nto dwa yo ɛyɛ yɛne ayɛwura rawra manhene a waba menim sɛ ɔhwehwɛ ɔdɔ ɔhwehwɛ nkabɔ mu nti deɛ ɛsra ne sɛ ɔma nkabɔ mu ntimi ɛnyɛ adwuma ɛwɔ kurom ha afa akonnwa tɔ a ɛfa ɛne fa ɛbɛyɛ aprapreɛ but yɛde to baabi a ɛda wie a na wɔ sɛ ɔmo nyinaa mo kabɔ mu nti deɛ ɛsra ne sɛ ne nuanom a ɔmo ɛne ne nka koraa no ɔhwɛ sɛ ɔbɛpere nkabɔ mu ama wɔn mo na deɛ foto kakra mede miami wura ɛno no ɔpɛn mikro bi no ma nka bi deɛ mɛsɛ sɛ woso ma yɛwura afutuo kakra kakra mɛka ne sɛ yɛwura ɔba yɛhia afutuo nkabɔ mu ɛne ɔdɔ ɛne koroyɛ wɔn a ne ɔmo ɛyɛ apelapele ne nyinaa no waba abɛdu no ɔnka obi amata no na ɔmo nyinaa ngya baako na ɔmo fa mu wurawura man ɛna kyea me woso mɛsrɛ sɛ wobɛka biribi kakra de akyerɛ yɛwura miwura no sɛdeɛ me nua pani ɛde ka aka no akonnwa deɛ ɛtɔ sɛ yi a ɛyɛ apeleapedeɛ nanso ɛyɛ deɛ nipa baako ɛna ɛbɛtena soɔ nti saa bia miwura bɛyi deɛ nea wɔhwehwɛ yɛ ɔdɔ ne nkabɔ mu na masrɛ ɔman ne sɛ sɛbi nyɛ papa mu nti na ɔbaeɛ ɔmo nyinaa fo ɔdɔ koroyɛ ɛne nkabɔ mu obi a megye sɛ obi a wɔpra akonnwa no bi a na yɛ kuro ne nka nkontia ɛsɛ baako yɛwura ba a ɔmo nyinaa nkabɔ mu ni ehwe kuro ne nka nkɔ kane ansa ne ahwe ni ayɛ die as ehwe yɛ die ansa ne a na se ese waba ne yɛ moa ne makuro ne nkɔ ɛyɛ nyinaa ne bɛka bom tumi sire onum nyinaa so nyinaa yɛ nta ɔhene akyi ne nyinaa ahwe kuro ne nka nkɔ ne afa me soma sante na ne onyam soronko ɛmra Ghana mem das
subscribe, like, and share.